Paulo ngoma edi kan a otwerekoma Korintofo ti baako. Paulo, Kristo Yesu somafo a wonam Nyankopɔn pɛso afrɛ no, ni onua Sostini, di kɔma Nyankopɔn asafo a ɛwɔ Korinto, wɔn a wɔate wɔn ho Kristo Yesu mu, afrɛ wɔn sɛ wɔmɛyɛ ahotefoɔ, ni wɔn a wɔbɔ yɛ ne wɔn nyinaa wura Yesu Kristo din wɔ man nyinaa no. Adom ni asomdwie a efiri yɛn agya Nyankopɔn ni Awurade Yesu Kristo nka mo. Nyankopɔn adom a wɔde adom mo Kristo Yesu mu no nti, me da me Nyankopɔn ase daa wɔ mo ho. Sɛ nneɛma nyinaa mu, monya mo ho wɔ ne mu. Asɛnka ne nimdeɛ nyinaa mu, sɛdeɛ Kristo adanseɛ no atim mu ama adom akyɛdeɛ biara amɔ mo. Na mo twɛn yɛ Awurade Yesu Kristo adiyɛ no. Ɔno nso na ɔbɛhyɛ mo den akosi awieyɛ, na mo ho ama asɛm biara yɛ Awurade Yesu Kristo da no. Onyankopɔn a ɔnam ne so afrɛ mo akɔ ne ba yɛ Awurade Yesu Kristo ayɔnkofrɛ mu no yɛ ɔnokwafoɔ. Na anuanom, minam yɛn Awurade Yesu Kristo din so mitu mo fo sɛ mo nyinaa nyɛ nokorɔ na mpaapae mu ama mo mu, na mom mo abom awie pɛyɛ adwene koro ne nsusuɛ koro mu. Na minuanom, Chloe fiefo abeyi me mo ho asutire sɛ apereperiɛ wɔ mo mu. Na mini yei, sɛ mo mu biara ka sɛ, me deɛ meyɛ Paulo deɛ, me deɛ meyɛ Apollo deɛ, me deɛ meyɛ Kefa deɛ, me deɛ meyɛ Kristo deɛ, wapaapae Kristo mu anaa? Paulo na ɔbɔɔ mo asɛnnua mu maa mo, anaasɛ wɔbɔɔ mo asu hyɛ Paulo din mu? Meda Onyankopɔn ase sɛ mammɔ mo mu biara asu gye Crispo ne Gaio, na obi anka sɛ mebɔɔ mo asu mehyɛ me din mu. Afei nso mebɔɔ Stefana fiefo asu, na nkae no deɛ, sɛ mebɔɔ obi asu a minim. Ɛfiri sɛ Kristo ansoma me sɛ memmɛbɔ asu, na mmom sɛ memmɛka asɛmpa no, ɛnyɛ nyansasɛnkan mu, na Kristo asɛnnua no anyɛ ɔkwa. Na asɛnnua no ho asɛm no yɛ nkwasiasɛm ma wɔn a ɔreyera, na ɛyɛ Nyankopɔn tumi ma yɛne a ɔregye yɛn nkwa no. Ɛfiri sɛ, wɔatwerɛ sɛ, mɛsɛe anyansafoɔ nyansaa, na mɛma animdefoɔ nimdeɛ ayɛ kwa. Onyansafoɔ wɔ he? Twerɛfoɔ wɔ he? Wiase kyinyigyefoɔ wɔ he? Onyankopɔn nane wiase nyansa nkwasiasɛm ana? Na wiase amfa nyansa so ahunu Onyankopɔn wɔ Nyankopɔn nyansa mu nti, ɛsɔ Onyankopɔn ani sɛ ɔnam asɛnka no nkwasiasɛm so bɛgye wɔn a wɔgyidie no nkwa. Ɛfiri sɛ, Yudafoɔ bisa nsɛnkyerɛnneɛ, na Helafoɔ nso hwehwɛ nyansa. Na yɛn deɛ, yɛka Kristo a ɔbɔɔ no asɛnnua mu no ho asɛm. Ɔyɛ suntidua ma Yudafoɔ, na ɔyɛ nkwasiasɛm ma amanamanmufoɔ. Na wɔn a wɔafrɛ wɔn no deɛ, Yudo, Helafoɔ, yɛka wɔn Kristo Nyankopɔn tumi ne Onyankopɔn nyansa ho asɛm. Ɛfiri sɛ Nyankopɔn nkwasiasɛm wɔ nyansa kyɛn nipa, na Nyankopɔn mmerɛ yɛ den kyɛn nipa. Na anuanom, monhwɛ mo frɛ no, sɛ ɛnyɛ honam fam anyansafoɔ pii, ɛnyɛ atumfoɔ pii, ɛnyɛ adehyeɛ pii na wɔafrɛ wɔn, na mmom wiase nkwasiadeɛ na Onyankopɔn ayi sɛ ɔde bɛhyɛ nyansafoɔ aniwuo. Na wiase adeɛ a ɛyɛ mmerɛ na Onyankopɔn ayi sɛ ɔde bɛhyɛ deɛ ɛɛden no aniwuo. Na wiase nneɛma a ɛmfra, ne deɛ wɔ mu na Onyankopɔn ahwɛ mu ayie, ne deɛ ɛni hɔ, sɛ ɔde bɛtu deɛ ɛwɔ hɔ. Na honam biara hoahoa ne ho n'anim, na ne mu na efire. Na mo wɔ Kristo Yesu mu, ɔno na efiri Onyankopɔn na ɔyɛ onyansa ne trenee ne ahoteɛ ne ɔgyeɛ maa yɛn. Sɛdeɛ wɔatwerɛ sɛ, deɛ ɔhoahoa ne ho no, ma no hoahoa ne ho Awurade mu. Korintofo ngoma edi kan ti mienu. Na me nso anuanom, mebaa mo nkyɛn no, mamfa asɛm anaa nyansa ɛtra soɔ ma meka Nyankopɔn adansesɛm no. Na mebɔ me tirim sɛ merenhwehwɛ biribiara wɔ mo hɔ, gye Yesu Kristo ne sɛ wɔbɔɔ no asɛnnua mu no. Na me deɛ, mmerɛyɛ ne ehu ne ahopopoɔ bebree mu na me ne mo tenaeɛ.
Na meka saa ne masenka amfa nipa nyansa defedefe kwan so. Na mom enam honhom ne tumi yi kyerem. Na mugidie anyina nipa nyansa so, na mom agina Nyankopɔn tumi so. Nanso yɛka nyansa ho asɛm kyerɛ wɔn a wɔanyini honhom fam. Na ɛyɛ nyansa a ɛnyɛ wiase yi deɛ, na ɛnyɛ wi ase atumfo a obeyi wɔn hɔ no deɛ. Na mmom yɛka Nyankopɔn nyansa ahwintasɛm mu. Nyansa a wɔde siee a Nyankopɔn de too hɔ maa yɛ animuonyam ansa na ɔhyɛ wiase aseɛ. Deɛ wiase yɛ tumfo mu biara anhunu, na sɛ ohunu yɛ a anka wammɔ animuonyam wura no asɛ nnua mu. Na mmom sɛdeɛ wɔatwerɛ sɛ, deɛ ni hunuye na asontiye na emma onipa akoma mu da ne nneɔma Onyankopɔn asiesie ama wɔn a wɔdɔ no. Na yɛn na Onyankopɔn nam ne honhom so ayi akyerɛ yɛn. Ebisɛ honhom no pɛɛpɛ adeɛ nyinaa mu, Nyankopɔn nneɔma emu dɔ no nso. Na nipa mu hwan na onim deɛ ɛwɔ onipa mu, gye onipa no ara honhom a ɛwɔ ne mu. Saa ara nso na obi nim Nyankopɔn deɛ, gye Nyankopɔn honhom. ɛyɛ deɛ ɛnyɛ wiase honhom ne enyae, na mmom honhom a ofiri Nyankopɔn mu. Ne ehunu deɛ Onyankopɔn de adom yɛn. Nso deɛ ɛka no ɛnyɛ nsɛm a wɔde nipa nyansa kyerɛkyerɛ, na mmom deɛ honhom no kyerɛkyerɛ. Na yɛde honhom adeɛ to honhom adeɛ ho. Na onipa a ɔwɔ ɔkra mu no nyi Nyankopɔn honhom adeɛ, na ɛyɛ no nkwasiasɛm. Na ontumi nhunu mu efiri sɛ obu mu atɛn honhom mu. Na onipa a ɔwɔ honhom mu no deɛ, obu ade nyinaa atɛn, na ɔno deɛ obiara mu n'atɛn. Na hwan na wɔhunu Awurade adwene a ɔbɛkyerɛkyerɛ no? Na yɛn deɛ yɛwɔ Kristo adwene. Korintofoɔ nwoma a edi kan ti 3. Na me nso, anuanom, mentumi ne mo ankasa sɛ honhom mufoɔ, na mmom sɛ honam mufoɔ, sɛ Kristo mu nkɔkoaa. Nufoɔ na mede me maa mo nnomeyɛ, na ɛnyɛ aduane, ebisɛ na muntumi nye. Na sɛsi ara mpo muntumi, ebisɛ moda so yɛ honam mufoɔ. Na abere a wɔyɛ ne aperepere wɔ mo mu yi, munyɛ honam mufoɔ, na monnante nipa mu anaa. Na sɛ obi se, me deɛ meyɛ Apolo deɛ a, na monyɛ honam mufoɔ anaa. Na Apolo ni hwan? Paulo ni hwan? Wɔyɛ asomfo a mona wɔn so agye adie, na wɔn mu biara wɔde Awurade de ama no. Me deɛ, meduaeɛ, Apolo gugu so nsuo, na Onyankopɔn na ɔmaa no nyiniɛ. Enti ɛnyɛ deɛ odua, na ɛnyɛ deɛ ogugu so nsuo na ɔyɛ biribi, na mmom Onyankopɔn ɔma no nyini no a. Na deɛ odua ne deɛ ogugu so nsuo yɛ baako. Na wɔn mu biara benya n'akatua sɛdeɛ ɔno ara n'adwuma teɛ. Na ɛyɛ Nyankopɔn adwuma yɛ boafoɔ. Moyɛ Nyankopɔn afuo, Nyankopɔn dan. Nyankopɔn adwuma a ɔde adom me no so na menam meto fapem, sɛ ɔdansifo nyansafoɔ, na obi to so. Na obiara a ɔto soɔ no nhwɛ sɛdeɛ ɔto so fa. Na fapem foforɔ deɛ, obiara rentumi nto nka deɛ ɛhyɛ hɔ dada a, ɛne Yesu Kristo no ho. Nanso sɛ obi di sika kɔkɔɔ, dwetɛ, abohene, nnua, ɛsrɛ, ɛbrodua ato fapem yi so a, obiara adwuma bɛda adi, na ɛda no bɛyi no adi, ɛfiri sɛ ogya mu na ɛbɛda adie. Na sɛdeɛ obiara adwuma teɛ no, ogya no bɛsɔ ahwɛ. Sɛ obi adwuma a wato asi soɔ gyina a, obenya akatua. Sɛ obi adwuma hye a, ɔbɛhwere adeɛ. Ɔno ara deɛ, wɔbɛgye no nkwa. Nanso ɛte sɛ deɛ ɛnam ogyam. Munim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan, na Nyankopɔn honhom ti mu mu. Sɛ obi sɛe Nyankopɔn asɔredan a, sɛyɛ na Onyankopɔn bɛsɛe no. Ɛfiri sɛ Nyankopɔn asɔredan ho te, na ɛne mo ara. Obiara nnaadaa ne ho. Sɛ obiara susu sɛ ɔyɛ nyansafoɔ mu wie ase a, ma no nyɛ kwasea na wayɛ nyansafoɔ. Na wie ase yɛ nkwasiasɛm Nyankopɔn anim. Ɛfiri sɛ watwerɛ sɛ, ɔkyere anyansafoɔ wɔn anitie mu. Na bio, Awurade nim anyansafoɔ nsusuɛ sɛ ɛyɛ nsusuɛ hunu. Enti obiara nhwahoa ne ho nipa fam. Na nneɔma nyinaa wɔ mo. Paulo,
Apollo, Kefo, Wiasio, Nkwa, Owo, Enedio, Debio, Nyoma nyina wamo. Na mo nso mu wɔ Kristo, na Kristo nso wɔ Nyankopɔn. Korintofoɔ nwoma a edi kan ti 9. Mo obiara mu yɛ nse Kristo asomfoɔ ne Nyankopɔn ahintasɛm so ahwɛfoɔ. Na deɛ aka deɛ wɔhwehwɛ no efiehwɛfoɔ hɔ ne sɛ obiara behunu sɛ ɔyɛ nokwafoɔ. Na me deɛ ɛyɛ me ade ketewa bi sɛ mo anaa nipa bi hyɛ da bu me atɛn. Nso me mu me ho atɛn. Ebisɛ me nhunu biribiara wɔ me ho. Nanso enye yie ho na me di bem. Na de obu me atɛn ne Awurade. Enti mu ntwan bre mu biribiara ho atɛn. Nkosi sɛ Awurade bɛba. Ɔno na ɔde deɛ ehuntasum mu bɛba han mu. Na wɔyi akoma mu agyina adi. Ɛno ansa na Onyankopɔn di obiara yɛ yie bɛma no. Na anuanom, munti na me di asɛm yi me to me ne Apollo ho me kyerɛ mo. Na mo asua yɛn sɛ morenwini ntra deɛ wɔatwerɛ no. Na mo mu bi anhoahoa ne ho ne obi ani asie. Na hwan na obu no sɛ ɛsono woɔ? Na ɛdeɛ na wowɔ a woanya. Na sɛ wonyae a adɛn na wohoahoa wo ho sɛdeɛ ɛnyɛ nya na wonyaeɛ. Mo awie me dada. Mo awie mo ho nya. Mo akwati yɛn di ahene. Sɛ mo di ahene ampa a ankɛyɛ. Na yɛn nso yɛne mo adi bi. Ɛyɛ me sɛ Onyankopɔn di yɛn asomafoɔ adi akyire sɛ wɔn a wɔyi wo ama owuo. Ebisɛ yɛayɛ ahwɛdeɛ ama wiase ne abɔfoɔ ne nipa. Kristo nti yɛyɛ nkwasiafoɔ. Na mo deɛ mo yɛ nyansafoɔ Kristo mu. Yɛyɛ mmerɛ na mo deɛ mo ho ɔden. Mo deɛ mo yɛ animonyamfoɔ. Na yɛn deɛ ɛyɛ ahorafoɔ. Ɛdi besi don yi mu, ɛkɔm ni sukɔm di yɛn. Ni ɛda dagya, ni ɔbu yɛn, ni ɛni baabi te, ni ɛbrɛ di yɛn nsa yɛ adwuma. Wɔyɛ yɛn a yɛhyira, wɔtaa yɛn a yɛpene so, wɔsɛe yɛn din a yɛnyɛ aka. Yɛayɛ sɛ wiase fi, nipa nyinaa mu nwura de besi nnɛ. Mentwerɛ yie mi megu mo anim ase, na mo mede rebetu mo fo sɛ me ma adɔfo. Na sɛ mo ahwɛfoɔ pidu Kristo mu mpo a, mo ni agyanom bebree. Na me nam asɛmpa no so me wo mo Kristo Yesu mu. Enti mitu mo fo sɛ monhwɛ me nsua me. Yɛn nti na masoma Timoteo a ɔyɛ me ba dɔfo ne nokwafo Awurade mu aba mo nkyɛn. Ɔno na ɔbɛka mo makwan a ɛwɔ Kristo Yesu mu sɛdeɛ me kyerɛkyerɛ asafo nyinaa mu mmaa nyinaa. Na ebinom rehoahoa wɔn ho sɛdeɛ meremma mo nkyɛn. Nso sɛ Awurade pa ɛrenkyɛ na maba mo nkyɛn. Na mabɛhunu wɔn a wɔrehoahoa wɔn ho no tumi. Na ɛnyɛ wɔn asɛm. Na ɛnyɛ asɛm mu. Na ɛyɛ tumi mu na Nyankopɔn ahenni gyina. Deɛ wɔn he na mopɛ? Memfa abaa na memmra mo nkyɛn. Anaa ɔdɔ ne ɔdwoɔ honhom. Korintofoɔ nwoma a edi kan ti 5. Wabɛka sɛ adwumammɔ wɔ mo mu. Adwumammɔ ani amanama mufuo mpo mu. So obi aware n'agya yere. Na morehoahoa mo ho. Na morere anho ama wo anyi deɛ ɔyɛ ɔsaadeɛ no amfiri mu mu. Na me deɛ mini hɔ honam fam deɛ. Nanso mi wɔ hɔ honhom mu. Na mabu deɛ ɔyɛ ɔsaadeɛ yi atɛn dada te sɛ deɛ mi wɔ hɔ. Sɛ mo ne me honhom hyia yɛn Awurade Yesu din mu. Na yɛn Awurade Yesu tumi ka ho a. Me de oni no bɛhyɛ Satan nsa. Na honam no asɛe. Na wagye honhom no nkwa Awurade da no. Mo ahohoahoa no nyɛ fɛ. Munim sɛ mmɔreka kakra na ɛka mmɔre no nyinaa. Enti munyi mmɔreka dadaa no. Na mo ayɛ mmɔre foforɔ sɛdeɛ moyɛ apiti no. Okum yɛ ntwam dwan Kristo no nso. Enti mom yɛnhyɛ fa. Ɛnyɛ mmɔreka dadaa no mu. Nanso ɛnyɛ bɔneyɛ ne amumuyɛ mmɔreka mu. Na mmom kronkron yɛ ne nokora apiti mu. Metwerɛ me krataa no mu sɛ muni adwumanfoɔ ni afra. Enye wiase adwamanfoɔ ana anibrifoɔ ne amimfoɔ ana bosonsomfoɔ ho asɛm koraa na meka. Ene na anka sɛ mu firi wiase firi. Na afei matwerɛ mu sɛ obi a wɔfrɛ no onua, yɛ odwamanfoɔ ana onibrifoɔ
ana obusunsumni, ana chokwapefo, ana sabofo, ana omimfo a muni no mo. Sa onipa no muni no nidi mpo. Na efa me ho ben ena miribu won a wonfra mu mu no so aten bie. Enye won a wofra mu mu na mu bu aten. Na won a wonfra mu mu no Onyankopon be bu aten. Munyi di oye obonefo no mfiri mu mu. Korintofo nwoma a edikan tinsia. Semumu bi ni yonku nya asem a osi ne bodi no kɔ asenie won a wontene anim. Na omfa no nkɔ ahotifo anim. Munim sa ahotifo na ebebu wiase aten. Na semu na mu bebu wiase aten a ensemu di nsemu nketewa. Munim se ebebu abofo aten. Na kampesa asitena yimu nioma. Na semu asitena yimu nioma ho nsemu a won a wommu won asafo no mu no na modi won ye bedwafo. Me kan ye mi hyemu aniwu. Onyansafo ba kumpo ni mumu a obetimi ebu onua ne onua ntemu aten. Eno onua di onua kwa asenie won a wonyinni animi. Mfumso anya ba mumu samoni mo ho won sensem. Ade na mo ma wonni mu amimmom. Ade na mo ma won sisi mumom. Mumom na mu di amim na mu sisie. Na mu di anuanu mumpo. Ana se munim se won a wonchinu ri nya Nyankopon ahenie no. Mumma won na adamo edwamanfo ni abosunsumfo ni awaresaifo ni ahohwifo ni mmerima wo ni mmerimada ni awifo ni anibrifo ni asambofo ni ntokwa pefo ni amimfo ri nya Nyankopon ahenie no. Saa na nka mumu vitie na afa wadware mu no atemu ho na wo bumu bi mewurade Yesu Kristo din ni ye Nyankopon honhom mu. Me woni ema nyina ho kwan nanso enye ni nyina na ye. Me woni ema nyina ho kwan nanso me ma bribiara nhye me so. Aduane ye yefunu dia na yefunu si aduane dia na Onyankopon be ma ni mienu aye kwa na nipadua anya adwuma modia na ye Awurade dia na Awurade ye nipadua dia na Onyankopon anya ne Awurade na onam ne tumi so be nya ne yembi. Munim se mu nipadua ye Kristo akwa bi. Memfa Kristo akwa menkoye no odwomanfo akwa empangu. Ana se munim se di odi ne ho bo odwomanfo ho no oni no aye nipadua baako. Ebi se oka se wo mienu be ye honam baako. Na di odi ne ho bo Awurade ho no ni no ye honhom baako. Munyane adwomamo boni biara onipa ye ni nipaduam. Na di obo adwoma no de oye ono ara ni nipadua boni. Ana se munim se munipadua ye honhom kronkron a owo mumu a munya free Nyankopon ho no asoridan. Na munne mo ho na woto mo abodin enti munhye Onyankopon animonya munipadua mu. Korintofo nwoma a edikan tinson. Nya de mutre no ho de eyema onipa se omfa ne ho nka oba na adwuma monti obarima biara inya ono ara ne yire na oba biara inya ono ara ne kunu. Okunu mayire de ese na oyire nso makunu saara. Oyire ni ono ara ni nipadua sutumi na mom okunu saara nso na okunu ni ono ara ni nipadua sutumi na mom oyire. Mumfa mo ho nkame mo ho. Gise mo ba enu pini so se mo betena ho ebre kakra na mo atu mo ho asi ho amampaibo na afa mu asane ahiem bio na obonsam amfa mo ho na mre so ansomo anhwe na ye die meka no okwan mafem na enye ohye so na mepese anka nipa nyina ti se de amitie nanso obiara wo onu ara na dom achede a efiri Onyankopon obi die sei obi nso die sei. Na meka me kire asudafo ni akunafo se eyema won se wotena ho semi na se wontumi nhye won ho so a won ware na yese obeware yesene se won ho bayira won na won a waware no de me hye won enye me na mom eye Awurade se oba nya ni kunu na so gya no a onware bio anya saa onsane ni kunu nkobom
na okunu nso nnyaa ne yere. Na wɔn a aka no, me na meka me kyerɛ wɔn na ɛnyɛ Awurade. Sɛ onua bi wɔ yere a ɔnyinie, na ɔbaa no pene so sɛ ɔne no tena a, onyaa no. Na sɛ ɔbaa bi nso wɔ kunu a ɔnyinie, na ɔbarima no pene sɛ ɔne no tena a, onyaa no. Na okunu a ɔnyinie no ho ate ɔyere no mu, na ɔyere a ɔnyinie no ho ate okunu no mu. Anya saa deɛ a, na mo mma ho wɔ fi, na afei deɛ wɔn ho ate. Na deɛ ɔnyinie no te ne ho kɔ a, ma no nkɔ. Na wɔnhyɛ onuako anaa onua baako no so sɛ akoa saa asɛm yi mu. Na asomdwoe mu na Onyankopɔn afrɛ yɛn. Na ɔbaa, wonim sɛ ebi a wo na wobɛgye wo kunu nkwa? Anaasɛ ɔbarima, wonim sɛ ebi a wo na wobɛgye wo yere nkwa? Na sɛdeɛ Awurade akyɛ ama obiara ne sɛdeɛ Onyankopɔn afrɛ no no, saa ara na ɔmmɔ ne bra. Na sɛdeɛ mehyehyɛ no asafo nyinaa mu ni no, wɔfrɛ obie na ɔyɛ twetiatwani anaa? Ma no nnane momonotuni. Wɔafrɛ obi a ɔyɛ momonotuni anaa? Ma wontwa no twetia. Twetia nyɛ hwee, na momonotoyɛ nso nyɛ hwee. Na mmom Nyankopɔn ahyɛdeɛ so die ne hia. Frɛ ko a wɔafrɛ obi no, ma no ntenam. Wɔfrɛ wo na woyɛ akoa anaa? Ma no nhaw. Na sɛ wobɛtumi anya wo fa ahodie nso a, fa no saa mmom. Na deɛ wɔafrɛ no Awurade mu, na ɔyɛ akoa no yɛ Awurade de hyeɛ. Saa ara na ɔde hyeɛ nso a wɔafrɛ no yɛ Kristo akoa. Wɔtɔɔ mo aboɔden. Monyɛ nipa nko a, anuanom, biribiara a wɔafrɛ obi wɔ mu no, ɛno ara mu na ɔne Onyankopɔn tena. Na mmabunu ho deɛ, menni Awurade ahyɛdeɛ biara. Nanso mereka madwene sɛ obi a Awurade mmɔburo hunu ama no ayɛ ɔnokwafoɔ. Deɛ misusu sɛ ɛyɛ ne sɛ, sɛsi ahohia yi nti, ɛyɛ ma onipa sɛ ɔtena hɔ saa. Wobata ɔyere ho anaa? Nhwɛ sɛ wobɛsane wo ho. Wansane wo ho afiri ɔyere ho anaa? Nhwɛ yere. Na sɛ woware nso a, wonyɛ bɔne. Na sɛ ɔbaabunu ware a, ɔnyɛ bɔne. Na wɔn a wɔyɛ saa no ho behiahia wɔn honam mu. Na me deɛ, anka mepɛ sɛ miyi ahohia no firi mo soɔ. Na deɛ Amerika ni, anuanom, sɛ wɔatwa ɛbrɛ no ti a, na deɛ aka no, wɔn a wɔwɔ yerenom ayɛ sɛdeɛ wɔnni bie. Na wɔn a wɔresu ayɛ sɛdeɛ wɔnsu. Na wɔn a wɔn ani agye ayɛ sɛdeɛ wɔn ani nyiɛ. Na wɔn a wɔtɔ ayɛ sɛdeɛ wɔnni hwee. Na wɔn a wɔredi wiase ayɛ sɛdeɛ wɔnnie. Ebisɛ wiase su retwam. Na mepɛ sɛ anka moyi adwendwene firi mo soɔ. Deɛ ɔnware yɛ adwendwene Awurade fam nneɛma ho, sɛdeɛ ɔbɛsɔ Awurade ani. Na ɔwarefoɔ adwendwene wiase deɛ ho, sɛdeɛ ɔbɛsɔ ne yere ani. Na ɛma n'adwene yɛ mmienu. Ɔba a ɔnware yɛ anaa ɔbaabunu dwendwene Awurade deɛ ho, na ne ho ate nipadua ne honhom mu. Na ɔba a warefoɔ deɛ ɔdwendwene wiase deɛ ho, sɛdeɛ ɔbɛsɔ okunu ani. Mo ara mo yie die nti na Amerika yɛ yi. Ɛnyɛ sɛ merehyɛ mo so, na mmom ɛfa a ɛyɛ ne tena a mo ne Awurade bɛtena yie, na biribiara renha mo adwene ntira. Na sɛ obi dwene sɛ ne yɛyɛ wɔ ne baabunu a waso awadeɛ soɔ mfata, nanso ehia a ɔnyɛ deɛ ɔpɛ. Ɛnyɛ bɔne, ma wɔnware. Na deɛ ogyina pintin n'akoma mu, na biribiara nhyɛ no, na ɔwɔ ne pɛ so tumi, na wahyɛ n'akoma mu sɛ ɔbɛma ne babaabunu atena hɔ no, wayɛ no yie. Enti deɛ ɔde ne babaabunu ma awadeɛ no yɛ no yie, na deɛ ɔmfa no ma awadeɛ no yɛ no yie kyɛne no. Ɔbaa kunu te aseɛ no, na mmara akyekyere no. Na sɛ ne kunu no ka baabi a, na ɔde ne ho, na ɔwɔ kwan sɛ ɔwareɛ, na mmom Awurade mu nko ara. Na sɛ ɔtena hɔ saa ara a, madwene ne sɛ ɛyɛ mmom ma no, na ɛyɛ me sɛ me nso mewɔ Nyankopɔn honhom. Korintofoɔ nwoma a edi kan ti 8. Na abosom afɔrebɔ ho deɛ, yɛnim sɛ yɛn nyinaa nim de. Nimdeɛ ma ahohoahoa na ɔdɔ deɛ ɛma nkɔsoɔ. Na sɛ ɛyɛ obi sɛ onim biribi a, onya nhunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ ohunu.
na obi dɔ Onyankopɔn a ɔno na Onyankopɔn ni no. Na abosom afɔrebɔ die ho de yenim sɛ ɔbosom nyɛ hwee wiase, nanso onyame biara ni hɔ sɛ ɔbaako no a. Na sɛ nso ɔsoro asase so ɛno ma wɔfrɛ wɔn anyame wɔ hɔ sɛ anyame pii ne awurade pii wɔ hɔ no a. Yɛn deɛ Onyankopɔn baako pɛ na yɛwɔ, agya no a nɔɔma nyinaa firi ne mu, na yɛn nso yɛwɔ hɔ ma no ne awurade baako, Yesu Kristo a wɔnam no so yɛ nɔɔma nyinaa, na yɛn nso yɛnam no so wɔ hɔ no. Nanso saa nimdeɛ yi nni nnipa nyinaa mu, enti ebinom de abosom ho gyidi a wɔwɔ de besi nnɛ no di no sɛ abosom afɔrebɔdeɛ, na ɛnam sɛ wɔn ahonim yɛ mmerɛ nti efi ka no. Na aduane deɛ ɛmfa yɛnnu Nyankopɔn anim, na ɛnyɛ sɛ yɛnni a yɛbɛtɔ sini, anaa sɛ yɛdi a yɛbɛboro so. Na monhwɛ yie na ho kwan a mowɔ no anto wɔn a wɔyɛ mmerɛ no suntidua. Na sɛ obi hunu wo a wonim di no sɛ wote abosonnan mu adidi a, ɛremma na honim a ɛyɛ mmerɛ no nya ahoɔden nkodi abosom afɔrebɔdeɛ. Ɛneɛ na ɛnam onimdeɛ so na onua a ɔyɛ mmerɛ a ne nti Kristo wuyɛ no bɛsɛe. Na sɛ moyɛ anuanom bɔne sɛe pra wɔn ahonim a ɛyɛ mmerɛ no a, na moreyɛ Kristo bɔne. Enti sɛ aduane to me nua suntidua a, minni nam ada na manto me nua suntidua. Korintofoɔ nwoma a edi kan tinkron. Minni me ho anaa? Menyɛ ɔsomafo anaa? Mihunu yɛ Awurade Yesu anaa? Ɛnyɛ m'adwuma Awurade mu ni mu anaa? Sɛ menyɛ ɔsomafo ma ebinom a, mo deɛ meyɛ ɔsomafo ma mo. Ebisɛ me somafo yɛ nso ano ne mo Awurade mu. Manu yi a meyi me kyerɛ wɔn a ɔhwehwɛ me mu nie. Yɛni ho kwan si edidi ne ɛnom. Yɛni ho kwan si edi onua baa a ɔyɛ ɔyerɛ kyini sɛ ɔsomafo a aka no ɛne Awurade nuanom ne Kefa. Anaasɛ me ne Barnaba nko ara na yɛni ho kwan sɛ yɛgya adwumayɔ. Wan na ɔkɔsa na ɔno ara na otua ne ho ka? Wan na ɔyɛ bobeturo na onni n'ababie? Anaasɛ wan na ɔhwɛ mmoakuo na ɔnnom wɔ nufusuo no bie? Meka yɛ nipa fam. Anaasɛ mmara no nso nka saa? Na watwerɛ Mose mmara no mu sɛ nkyekyere nantwie a ɔpɔn aburo no ano. Ɔnantwie no na ne ho hia Onyankopɔn. Anaasɛ yɛnti na ɔka saa. Na yɛnti na watwerɛ sɛ ɛsɛ deɛ ofuntum asase no sɛ ofuntum no anidasoɔ mu. Na deɛ ɔpɔre aburo no pɔre no anidasoɔ mu sɛ obenya mu bie. Sɛ yɛdua honhom fam nneɛma maa mo a, ɛyɛ ade a ɛso sɛ yɛbɛbu honam fam nneɛma afiri mu hɔ. Sɛ nnipa bi wɔ mo so tumi yi bi a, yɛnni nsene wɔn anaa? Nanso yɛnni saa tumi yi, na mmom yɛpene nneɛma nyinaa so na yɛnsi Kristo asɛmpa no kwae. Monim sɛ wɔn a wɔyɛ asɔre ho adwuma no di asɔre ho adeɛ no bie, na wɔn a wɔte afɔrebɔkyia ho no nso didi afɔrebɔkyia no ho. Saa na Awurade nso ahyehyɛ sɛ wɔn a wɔka n'asɛmpa no ennidi n'asɛmpa no ho. Na me deɛ mamfa yɛnum biara anyɔ hwee, na mantwerɛ yɛnum sɛ wɔnyɛ no saa ma me. Na ɛma me sɛ anka mewuo kyɛne sɛ obi bɛma mahohoa wo ayɛ kwa. Na sɛ meka asɛmpa no a, ɛnya de a mede hoahoa me ho, efisɛ etwa sɛ meka. Na sɛ manka asɛmpa no a, minnue. Na sɛ meyɛ no anigye so a, mewɔ akatua. Sɛ nso manyɛ no anigye so a, wɔde efiehwe adwuma no ahyɛ me nsa ara. Na afei makatua ne deɛ wɔ he? Ɛne sɛ, meka asɛmpa no a, memfa akatua biara mmata ho, na mamfa me kwan a mewɔ no asɛmpa no ho maanyɛ biribi. Na mede me ho adeɛ nyinaa mu deɛ, nanso mede me ho ma yɛ akoa ma nnipa nyinaa na manya pii. Meyɛ me ho sɛ Yudani me ma Yudafoɔ, na manya Yudafoɔ. Wɔn a wɔwɔ mmara aseɛ no, menhyɛ mmara ase deɛ, nanso meyɛ me ho sɛ deɛ ɔwɔ mmara aseɛ me ma wɔn, na manya wɔn a wɔwɔ mmara aseɛ no. Wɔn a wɔnni mmara no, meyɛ me ho me ma wɔn sɛ deɛ ɔnni mmara. Ɛnyɛ sɛ menni mmara Nyankopɔn anim,
Mmom, mwo Kristo mrem, na menya wɔn a woni mmara no. Wɔn a wɔyɛ mmara no, meyɛ me ho sɛdeɛ ɔyɛ mmara mi ma wɔn, na menya wɔn a wɔyɛ mmara no. Mede me ho meyɛ ade nyinaa mi ma nnipa nyinaa, na ɛyɛ deɛn ara a magye ebinom nkwa. Na yɛn nyinaa asɛmpa no nti na meyɔ, na menya emu kyɛfa. Munim sɛ wɔn a wɔsie mmirika kan no, wɔn nyinaa tu mmirika no deɛ, nanso ɔbaako na onya nkunimboɔ no. Saa ara na muntu mmirika, na moanya bi. Na obiara osi agodie kan no, ɔsɔɔ ne ho nneɛma nyinaa mu. Na wɔn deɛ wɔyɔ na wɔanya abotire a ɛsɛeɛ. Na yɛn deɛ ɛnsɛeɛ. Saa nti, me deɛ mmirika a metuo yi, mentu na sunsumabo. Kuturuku a mebɔ yi, memmɔ no sɛdeɛ ɔreboro mframa. Na mmom mehyɛ me nipadua ahoɔyɛ a, na medi no nya. Na mereka asɛmpa makyerɛ binom yi, meara ma anyɛ deɛ ɔmfra. Korintofoɔ nwoma a edi kan ti 2. Na anuanom, mempɛ sɛ mede sie mu sɛ yɛn agyanom nyinaa hyɛ mununkum no ase, na wɔn nyinaa fa ɛpo no mu, na wɔbɔɔ wɔn nyinaa so tuu Mose so. Mununkum ne ɛpo no mu, na wɔn nyinaa di honhom fam aduane korɔ, na wɔn nyinaa nom honhom fam anoneɛ korɔ, na wɔnom firi honhom fam botan a na edi wɔn akyire no mu, na ɔbotan no ne Kristo. Nanso wɔn mu fa kɛseɛ no ara ansɔ Nyankopɔn ani, na wɔdwerɛɛ wɔn srɛ so hɔ. Na ɔde yɛnum ayɛ nhwɛsoɔ ama yɛn, na yɛn kɔn anɔ bɔne sɛdeɛ wɔn kɔn dɔɔeɛ no. Afei, monyɛ abosonsomfoɔ sɛdeɛ wɔn mu binom yɔɔeɛ no, sɛdeɛ wɔatwerɛw sɛ, nkurɔfoɔ no tenaa ase didii nnom yi, na wɔsɔre goroe. Nso momma yɛmmɔ adwaman sɛdeɛ wɔn mu binom bɔɔeɛ, na wɔn mu 50,000 totɔɔ da koro no. Nso momma yɛnsɔ Awurade nhwɛ, sɛdeɛ wɔn mu binom yɔɔeɛ, na awokunkum wɔn no. Nso munnwiinwii sɛdeɛ wɔn mu binom nwiinwiiɛ, na ɔsɛefoɔ bɛsɛe wɔn no. Na yɛnum nyinaa ama wɔayɛ nhwɛsoɔ, na wɔatwerɛw no sɛ afotuo ama yɛne awiase berɛ awieeɛ ato yɛn. Enti deɛ ɛyɛ no sɛ ogyina hɔ no, nhwɛ yie na wɔanhwe ase. Hwehwɛ biara ntoo mo gye deɛ ɛyɛ nnipa deɛ. Na Onyankopɔn yɛ nokwafoɔ a ɔremma ɔnsɔ mo nhwɛ mmoro deɛ wobɛtumi soɔ. Na mo ɔbɛma ko na mode bɛfiri sɔhwɛ no mu abɛda ho, na moatumi agyina. Enti madɔfo, munnwane abosonsom. Mene mo kasa sɛ nimdifoɔ. Mumu di Amerika yi ho atɛn. Nhyira kuruwa a yɛhyira soɔ no nyɛ Kristo mogya no ayɔnkoyɛ anaa? Paano a yɛbubuo no nyɛ Kristo nipadua ayɔnkoyɛ anaa? Ɛnam sɛ paano no yɛ biako nti, yɛn a yɛyɛ bebrebe no yɛ nipadua baako. Na yɛn nyinaa di paano biako no bi. Monhwɛ honam fam Israel. Ɛnyɛ wɔn a wodi afɔde aduane no na wɔne afɔrebukyia no wɔ ayɔnkoyɛ. Afei mesi deɛn, sɛ abosom afɔdeɛ yɛ biribie, anaasɛ ɔbosom yɛ biribie. Dabi, na mmom mesi, afɔdeɛ a wɔbɔ no, wɔbɔ ma ahohommɔne, na ɛnyɛ Onyankopɔn, na mempɛ sɛ mo ne ahohommɔne nya ayɔnkoyɛ. Muntumi nnum Awurade kuruwa no ne ahohommɔne kuruwa no. Muntumi nidi Awurade pono so ne ahohommɔne pono so. Anaasɛ yɛrehyɛ Awurade ama no atwe ne nkunu. Yɛn ho yɛ den kyɛne no. Nɔɔma nyinaa ho da kwan, na ɛnyɛ ne nyinaa na ɛboa. Nɔɔma nyinaa ho da kwan, na ɛnyɛ ne nyinaa na ɛma nkɔsoɔ. Obiara nhwehwɛ ɔno ara ne yiedie, na mmom ɔnhwehwɛ ne yɔnko yiedie. Deɛ wɔtɔn no nam dwaase nyinaa, munni, na ahonom nti mummisa ho asɛm. Na asase ne deɛ ahyɛ so ma nyinaa yɛ Awurade dea. Na sɛ wɔn a wɔnyinyie no mu bi hyia mo adidie, na mopɛ sɛ mokora a, deɛ wɔde besi mo anim biara munni, na ahonim nti mummisa ho asɛm. Na sɛ obi si mo sɛ, yei yɛ ɔbosom afɔdeɛ a, deɛ ɔkyerɛeɛ no ne ahonim nti munni. Sɛ meka sɛ ahonim a, ɛnyɛ me ne wo deɛ, na me ne oni no deɛ. Na adɛn na obi ahonim bebu me ahofadie atɛn? Na sɛ mede aseda medi a,
adenti na obebo me di mone de me da eso ase ho enti se mudidi o munumu o muyo bribiara o munyo ni nyina nhye onyankopon animonyam munyo de eto yudafo ana helafo ana nyankopon asafo suntudia se de me nso me hwehwe se me so nipa nyina ani nioma nyina mu na me hwehwe de eye ma me nko ara na mom de eye madodo no na waje won kwa. Korintofo nwoma a edikan ti du baako. Munhwe me nsua me se de me nso me hwehwe Kristo me sua no na me yi mu ayese mo kai me ade nyina mu na mu kura tete semo a me di me hye mo nsa no mu na me pese mu hunu se obarima biara tri ni Kristo na oba tri ni obarima na Kristo tri ni onyankopon obarima biara a orbo mpaye anase orihye nkom na wakata ni tri so no onni ni tri ni na oba biara orbo mpaye anase orhye nkom na ni tri so da ho no onni ni tri ni na etise waboti kwa na se oba ankata ni tri so a manu moti kwa nso na se ye oba ani wu se otwitwa ni tri so anase oyi a ene na onkata ni tri so na obarima de ense se okata ni tri so ebise oye nyankopon suban ni nani monyam na oba de oye obarima ani monyam na obarima mfiri oba mu na mom oba na ofiri obarima mu na enye oba nti na obo obarima na mom obarima nti na obo oba enu nti na esese oba anya ni tri so tumi a eye nkataso abofo nti nso obarima nkwati oba na oba nkwati obarima erade mu na sede oba free obarima mu no senso obarima nam oba so bane no na ni nyina free nyankopon mu wara mu atem mu enya fese oba rebo mpaye na onkata ni tri so obrasio no ara nkyere mu se obarima gina ni tri kusu a enhye no animonyam na oba de ogina ni tri kusu a ehye no animonyam ebise wodi nwi no ama no se akataso na so bi pese ogi ye nwa chinyi a yen de ye musa abra no na nyankopon asafo hodo no nso nyo saa ya me nhye mu yi me nyi mu aye ebise mu nhye mu nyo adepa na mom adeboni na de edikan no mu hye mu asafo no mu a metise mpapa mu wo mu na meji emu bi midi na etwa sefeku hodo ba mu na won a wofra no adadi mu enti se mu behia faako amukọ erade adidi a enye yie ebise obi adi ono a na aduane ansa na ekom di binom ebinom so abobro nsa na muni afi a mudidi na munum wom anase nimtia na mubu nyankopon asafo no na mugu won a woni bienu animu ase me simusen mi nyimu aye na yehu de mi nyimu aye na mi de minya mi firi Awurade ho no anra na me de mi ma mo se Awurade Yesu anadwo a woyi no ma aye no ofa pan no o da si bubu mu o kan se ye ni mini pedua a wo bubu ama mo no munye ye mfa nya mi nkaye sara nso na edidie no akiri no ofa kruwa no kan se kruwa yi ni apam foforo miara mi moja mu de biara mo benom no munye ye mfa nya mi nkaye na de bia mo bedi panu yi na mo benum kruwa yi ano no mo pai Awurade wuo no mu ka kosi se obeba enti de obedi panu yi anaso obenum Awurade kruwa yi ano se de ense no obedi Awurade ni padua ne moja ahofo na ma onipa nso ne ho nhwe na wadi panu no bi na wanum kruwa no anu bi na de odi na onom se de ense no odi nom de atemu ba ono ara ne so ebise wa mu ni padua no yie yenti na won a wo yemre na wo yare pi wo mumu na bebre nso adeda na se ehwe ye mu yi a anka wo mu yan aten na so obu yan aten a Awurade twen aso na wo mu yen ni wiasefo enti minuanom
Muhyiam sɛ mo bedidi a, montwɛn mo ho. Na sɛ ɛkɔm di obi a, ano ne di fie. Na mo a mehyiam a menya temu. Na de aka no de me ba ma behyehyɛ. Korintofo nwoma a edi kan ti 12. Na de ɛfa honhom fam akyɛde ho de, anuanom, mempɛ sɛ medi biribiara mesie mo. Munim sɛ akane no a na moyɛ amanamanmufoɔ no, mo ma wɔde mo fa ɔkwan biara so kɔ abosom mu nkyɛn. Enti merema mo ahunu sɛ obiara a ɔnam Nyankopɔn honhom mu kasa no mfrɛ Yesu abusudeɛ, na obiara ntumi mfrɛ Yesu Awurade gye Honhom Kronkron mu. Na adom akyɛde egu ahodoɔ, nanso honhom korɔ no ara. Na ɔsom nnwuma nso gu ahodoɔ, nanso Awurade korɔ no ara. Na dwumadie nso gu ahodoɔ, nanso Onyankopɔn korɔ no ara na odi dwuma no nyinaa wɔ nyinaa mu. Nanso ɔma honhom no yi ne ho adi wɔn mu biara mu, na ayɛ yie. Na wɔnam honhom no so ma obi anyansasɛnka, obi nso ɔma no nimdeɛsɛnka, sɛdeɛ honhom korɔ no ara pɛ. Ɔfoforɔ nso ɔma no gyidie, honhom korɔ no ara mu. Obi nso ɔma no yaresa adom akyɛdeɛ, honhom korɔ no ara mu. Obi nso ɔma no tumidie, obi nso ɔma no nkɔmhyɛ, obi nso ɔma no honhom hodoɔ mu nhunumu, obi nso ɔma no kasa hodoɔ, obi nso ɔma no kasa ahodoɔ nkyerɛaseɛ. Na yenum nyinaa honhom korɔ no ara na ɔyɔ, na ɔkyekyɛ ma wɔn maako sɛdeɛ ɔpɛ. Na sɛdeɛ nipadua yɛ baako, na ɛwɔ akwaa bebree, na akwaa yi nyinaa dɔɔso, nanso ɛyɛ nipadua baako no, saa ara na Kristo nso teɛ. Na yɛn nyinaa nso, Yudafoɔ o, Helafoɔ o, nkoa o, adehye o, wɔbɔɔ yɛn asu honhom baako mu ma yɛbɛyɛ nipadua baako. Na wɔmaa yɛn nyinaa nom honhom baako. Na nipadua nso nyɛ kwaa baako, na ɛyɛ bebree. Sɛ ɛnan ka sɛ, menyɛ nsa, enti menka nipadua no ho a, na ɛnka nipadua no ho anaa? Na sɛ aso ka sɛ, menyɛ ani, enti menka nipadua no ho a, na ɛnka nipadua no ho anaa? Sɛ nipadua nyinaa yɛ ani a, anka ɔteɛ wɔ he? Sɛ ne nyinaa yɛ ɔte a, anka ohia wɔ he? Na Onyankopɔn de akwaa no asisi nipadua ho miako sɛdeɛ ɔpɛ. Na sɛ ne nyinaa yɛ kwaa biako a, anka nipadua wɔ he? Na akwaa no dɔɔso deɛ, nanso nipadua no yɛ biako. Ɛne ntumi nka nkyerɛ nsa sɛ, wo ho hia me. Afei kyerɛ ntumi nka nkyerɛ ɛnan sɛ, mo ho hia me. Na mmom nipadua ho akwaa a ɛyɛ yɛn sɛ ɛmmerɛ koraa no, ɛno na ɛho hia. Na nipadua ho ade a ɛyɛ yɛn sɛ ɛnni anidie koraa no, ɛno na yɛhyehyɛ di no ni bebree. Na deɛ ɛnyɛ fɛ wɔ yɛn ho no, nya ahokeka pii. Ebisɛ deɛ ɛyɛ fɛ wɔ yɛn ho no, ɛnhia no saa. Na Onyankopɔn di nipadua no atoatoa mu akwaa a wɔmuo no. Wɔama no anidie bebrebe, na mpaepaamu amma nipadua mu. Na mmom akwaa no adwennwene adekorɔ ama wɔn ho. Na sɛ kwaa biako hunu amane a, akwaa no nyinaa hunu bi. Sɛ nso wɔhyɛ kwaa biako animuonyam a, akwaa no nyinaa ne no bɔ mu anigye. Na mo nso moyɛ Kristo nipadua ne akwaa maako. Na Onyankopɔn de ebinom asi asafo no mu. Deɛ edi kan, sɛ asomafoɔ, deɛ ɛtɔ so mmienu, adiyifoɔ, deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, akyerɛkyerɛfoɔ, bio nso tumideɛ ne ayaresa adom akyɛdeɛ, mmoa, mpaninie, kasa hodoɔ. Wɔn nyinaa yɛ asomafoɔ, wɔn nyinaa yɛ adiyifoɔ, wɔn nyinaa yɛ akyerɛkyerɛfoɔ, wɔn nyinaa wɔ tumideɛ, wɔn nyinaa wɔ ayaresa adom akyɛdeɛ, wɔn nyinaa kasa hodoɔ, wɔn nyinaa kyerɛ kasa ase. Na mommɔ adom akyɛdeɛ titire no ho mmɔden, na mɛkyerɛ mo ɔkwan ɛyɛ kyɛne biribiara. Korintofo nwoma a edi kan ti 12. Sɛ mede nipa ne abɔfoɔ tɛkyerɛ ma mekasa, na menni dɔ a, na mete sɛ yaawa a ɛregyegyeɛ, anaa kasa a ɛrewosoɔ. Na sɛ mewɔ adiyi asɛnka, na menim ahuntasɛm nyinaa,
Ninim die nyina. Na mi wogidie nyina. Ma mi tutu mi po. Na mi nido a mi nsewe. Na se mi pure ma hodie nyina mi manhiafo. Na mi di mi nipedua mi ma se wonhye. Na mi nido a mi rinya ho mfaso. Odo wa abojotwere ni yemu ye. Odo nya ahoye a. Odo nya ahokyere. Emi ma ne ho so. Enye ne ho de emfata. Enhwe de ye ono nko a ne de. Ne bu nha no. Emfa bone nhye ne yem. Na ni nyi de entene ho. Na ne nokra ne je. Etia ade nyina. Eji ade nyina di. Enya ade nyina mu anidaso. Eto ne bu ase ade nyina mu. Odotu ntwada. Nkom hye de wobegu. Kasa hodo de ebejai. Nim de ebesa. Ni ehunu ade fa ne fa. Ni ehye nkom fa ne fa. Na se de ewie peye nu nya ba. Eno na obegu de eye fa ne fa no. Me ya abofra no. Me kasa asa abofra. Me dwene sa abofra. Me susu sa abofra. Na me beye pani. Me gu mofra asem no. Na se de ye na mahwe mu hunu ade wo bem. Na enu mu de enimu ni enimu. Se de me hunu ade fa ne fa. Na enu mu de me hunu ade mu se de wo hunu mi nso mi mu yi. Na afe gidie enidaso odo ade miensen na etena ho na odo ni emu kase. Korintofo nwoma a edikan ti dunan. Mumpe odo akiri kwan na mummo honhom akyede no ho modin. Ni titire se mo be hye nkom. Di okasa kasa bie no onkasa nkyere nipa na mom okasa kyere onyankopon. Na obi anti ase na honhom mu na oka ehuntasem. Na de ohye nkom de oka nkososem ni afutio ni arechi kyere nipa. De okasa kasa bie no ma ono ara ne ho nkoso. Na de ohye nkom no ma asafo no nkoso. Mepesa anka mu nyina kasa hodo. Na so de mepe mom ni se anka mo be hye nkom. Na de ohye nkom susene de okasa hodo. Jise ochire asiema asafo no nya nkoso. Na afi enuanom se me ba mo nchen me be kasa hodo. Na me ne mu ankasa edi yiye. Ana nimtie, ana nkom hye, ana nkyerɛkyerɛ mu a mfaso be na mo benya no me ho. Saa nso na se nioma nkwanimu a egigye te se aben ana sankuo se ankyerɛ enyigia hodo no a ebe den na obehunu de wo hyɛneyɛ anase oboye. Na se totoro bento no anyigiye a man na obesiesie no ho akɔsa. Sara nso na se mode mutekyere maka asɛm a emunti a ebe den na obehunu de mureka. Na ebe se muri kasa gu mframa mu kwa. Kasa hodo bebre na ewo wiase. Nanso emu biara ni hɔ a eni de ekyerɛ. Na se mente kasa no ase a mi bu de okasa no se opotoni. Na de okasa no nso abu mi se opotoni. Na mo nso mo bɔ honhom fam nioma ho modin. Mo nwie se asafo no nkoso nti mo bɛbro so. Enti de okasa kasa bie no omo mpaye se obetumi akyerɛ ase. Na se me bɔ mpaye kasa bi mu a me honhom na ɛbɔ mpaye. Na madwene de enso aba. Na afa ɛdeɛn me de honhom bɛbɔ mpaye. Na me de adwene nso mabɔ mpaye. Me de honhom bɛto dwom. Na me de adwene nso mato dwom. Na se wo de honhom hyira ebe den na de onti ase no agye wase da no ase se amen. Abra onnim de woreka. Wo de wo da ase yie de nanso ono de onya nkoso. Me da onyankopon ase se me kasa hodo bebre sine mu nyinaa. Nanso asafo mu de me pese me de madwene me ka ensem num. Na ma kyerɛkyerɛ binum nso sine se me ka ensem pidu kasa bi mu. Enuanom munye mofra wa adwene mu. Na momboni mu na munye mofra. Na adwene mu de munwie nyini. Wa kyerɛ no mmra no mu se kasa foforo ne anon foforo. Na me ne oman yi di bekasa. Na ne sampo worintie me Erade na osie.
enti kasa hodro no nyɛ sɛnkyerɛnne mma gyidifoɔ na mmom ɛyɛ sɛnkyerɛnne ma wɔn a wɔnyinie na nkɔmhyɛ deɛ ɛnyɛ wɔn a wɔnyinie dia na mmom ɛyɛ wɔn a wɔgyidie dia na sɛ asafo mu no behyia faako na wɔn nyinaa kasa hodro na wɔn a wɔnim anaasɛ wɔn a wɔnyinie ba mu a ɔrenkasɛ mu abobɔ da mu anaa na sɛ wɔn nyinaa hyɛ nkɔm na obi a onyinie ana onim biribi ba mu a wɔn nyinaa twi n'anim wɔn nyinaa bu n'atɛn na n'akoma mu ahuntasɛm adaadi na ɔde saa akoto de n'anim abutu fam asɔre Onyankopɔn aka sɛ Onyankopɔn wɔ mu ampa. Na afei ɛdeɛn anuanom sɛ muhyia mu a mu biara wɔ dwom ɔwɔ nkyerɛkyerɛ ɔwɔ kasa bi ɔwɔ adiyie ɔwɔ nkyerɛaseɛ wɔn nyinaa nyɛ deɛ man kɔsoɔ sɛ obi kasa bi a ma no nyɛ onipa baanu atrasoɔ no baasa na wɔnka no maako na onipa baako nkyerɛaseɛ na sɛ asekyerɛni ni hɔ a ɔmmua n'ano asafo no mu na ɔnkasa nkyerɛ ne ho ne Onyankopɔn adiyifoɔ no deɛ baanu anaa baasa nkasa na wɔn a aka no emu ho atɛn na sɛ obi a ɔte hɔ nya adiyi a deɛ odii kaa no mmua n'ano na mo nyinaa betumi aka adiyisɛ maako na wɔn nyinaa nya mu adesuadeɛ wɔn nyinaa fa mu afutuo na adiyifoɔ ahonhom no hyɛ adiyifoɔ no ase ebisɛ Onyankopɔn nyɛ sakasakayɛ Onyankopɔn na mmom asomdwie Nyankopɔn sɛdeɛ tie ahotefoɔ asafo nyinaa mu no momma mmaa mua wɔn ano asafo mu na wɔn mma wɔn ho kwan sɛ wɔn kasa na mmom wɔmmrɛ wɔn ho ase sɛdeɛ mmara no nso ka no na sɛ wɔpɛ sɛ wɔsua biribi a wɔmmisa wɔn ara wɔn kununum efie efisɛ fɛre ma ɔbaa sɛ ɔbɛkasa asafo mu ɛdeɛn a mumu na Nyankopɔn asɛm no firi baayɛ anaasɛ mo nko ara na abɛto mo sɛ obi susu sɛ ɔyɛ odiyifoɔ anaa honhom mu ni a ohunu sɛ deɛ meretwerɛ mabrɛ mu yi yɛ Awurade ahyɛdeɛ na sɛ obi nhunu yɛyi a Onyankopɔn nso nhu no enti me nuanom mommɔ adiyisɛ nka ho mmɔden na monsi kasa hodoro ka ho kwan na monyɛ ade nyinaa fɛfɛɛfɛ ne kwan so Korintofoɔ nwoma a edi kan ti 15. Anuanom afei mmerema mo ahunu asɛmpa a mekaa mo na mogye yɛn nso na mogyina mu nso na afei wɔnam so gye mo nkwa no sɛ musɔ mu din sɛdeɛ mekaa mo asɛmpa no a ɛna no anyɛ saa deɛ a na mo agye adi kwa na nsɛm a adi kan a me nso minyaeɛ a mede me hyɛɛ mo nsa ne sɛ yɛn bɔne nti Kristo wui sɛdeɛ twerɛ nsɛm no ka no na wosie no na ne nansa no wonyanee no sɛdeɛ twerɛ nsɛm no ka no na ɔmaa Kefa hunu no ansa na dumienu no rihu no ɛno akyiri no ɔma anuanom bɛboro 200 hunu no prɛko wɔn mu pii da so te ase na ebinom adeda ɛno akyiri no ɔma Yakobo hunu no ansa na asomafoɔ no nyinaa rihu no wɔn nyinaa akyi na ɔmaa me a mete sɛdeɛ wo apetua wo no nso hunu no na me ne asomafoɔ no mu akuma a mesɛ sɛ wɔfrɛ me ɔsomafoɔ ebisɛ metaa Nyankopɔn asafo no na Nyankopɔn adom nti na mete sɛdeɛ metie yi na n'adom a ɔde dom me no anyɛ kwa na mmom meyɛ adwuma bebree mesene wɔn nyinaa nanso ɛnyɛ mea na mmom Nyankopɔn adom a ɛka me ho no a enti sɛ me o sɛ wɔn o saa ne yɛka na saa na mogyidiiɛ na sɛ wɔka no Kristo ho sɛ wɔnyane no afiri awufoɔ mu a adɛn na mumu binom ka sɛ awufoɔ sɔre ni hɔ na sɛ awufoɔ sɔre ni hɔ a na wɔanyane Kristo nso na sɛ wɔanyane Kristo a na yɛn asɛnka yɛ ɔkwa na mogyidie nso yɛ hunu na obehunu yɛn sɛ Onyankopɔn ho adansekunumufoɔ efisɛ yɛdi Onyankopɔn adanseɛ sɛ onyane Kristo a sɛ awufoɔ nyane a anka wɔanya no
na sɛ ewufo nyane a na wɔanyane Kristo nso. Na sɛ wɔanyane Kristo a na mo gidie yɛ hunu na mo da so wɔ mo bɔne mu. Ɛno deɛ nso na wɔn a wɔdeda Kristo mu no ayera. Sɛ nkwa yi mu nko ara na yɛwɔ Kristo mu anidaso a ɛneɛ na yɛne nnipa nyinaa mu mmɔbɔfoɔ. Nanso afei deɛ wɔanyane Kristo afiri awufoɔ mu ayɛ wɔn a wɔadeda no mu aduaba a edi kan. Na sɛdeɛ nam onipa so na owuo baeɛ no, sɛ nso awufoɔ sɔreɛ nam onipa so baeɛ ne no. Na sɛdeɛ wɔn nyinaa wu Adam mu no, sɛ nso wɔn nyinaa benya nkwa Kristo mu ne no. Na obiara wɔ ne dibrɛ. Kristo ne aduaba a edi kan. Ansa na wɔn a wɔyɛ Kristo dea ne ba mu no di hɔ. Ansa na awieɛ no di hɔ. Ɛberɛ a ɔde ahennie no bɛhyɛ Agya Nyankopɔn nsa, na wɔtu ahennie ne ahoɔden ne tumi nyinaa guo no. Na etwa sɛ odi hene kosi sɛ ɔde atamfoɔ no nyinaa begu ne nan ase. Ɔtamfo a odi akyire a ɔbɛtu no aguo no ne owuo. Na ɔde nneɛma nyinaa gu ne nan ase. Na sɛ ɔka sɛ ɔde nneɛma nyinaa gu ne nan ase a, emu da hɔ pefee sɛ deɛ ɔde nneɛma nyinaa gu ne nan ase no nka ho. Na sɛ onya de nneɛma nyinaa gu ne nan ase a, ɛno na ɔba no ara nso de ne ho bɛhyɛ deɛ ɔde nneɛma nyinaa gu ne nan ase no aseɛ. Na Onyankopɔn ayɛ ade nyinaa mu ade nyinaa. Na nka wɔn a wɔma wɔbɔ wɔn asu ma awufoɔ no, wɔyɛ de gyidie. Sɛ awufoɔ nyane koraa a, adɛn nti nso na wɔma wɔbɔ wɔn asu ma wɔn? Adɛn nti na yɛn nso amanneɛ sane yɛn dɔn biara yi? Meka mo ho ahohoahoa a mewɔ no yɛn Awurade Kristo Yesu mu sɛ, miwu da biara. Ɔko a me ne mmoa ko no afi so no, meko no nnipa mu a, anka yɛ me mfasoɔ bɛn. Sɛ awufoɔ nyane a, ɛneɛ momma yɛnnidi ne yɛnnom na ɔkyena ne yɛwu. Momma wɔnnaadaa mo. Nkɔmmɔ bɔne sɛe bra pa. Monte mo ani yie, na monnyɛ bɔne, ɛfiri sɛ ebinom nni Nyankopɔn ho nimdeɛ. Meka yei mehyɛ mo ani wuo. Na ebi a obi bɛka sɛ, obesisen anyane awufoɔ. Na nipadua bɛn na wɔde bɛba? Ɔkwasea. Deɛ wudua no rennya nkwa, gye sɛ wu ansa. Na deɛ wudua no, ɛnyɛ dua a ɛbɛba na wudua. Na mmom ɛyɛ aburofu akwa. Ebi a ayuo anaa deɛ ɛkeka ho no bi. Na Onyankopɔn ma no dua ko a ɔpɛ. Na ɔma aba biara ɛno ara ne dua. Ɛnam nyinaa nyɛ nam korɔ. Ɛsono nipa nam, ɛsono ntɔteboa nam, ɛsono nnomaa nam, na ɛsono mpataa deɛ. Afei ɔsoro nipadua ahodoɔ wɔ hɔ, na fam nipadua ahodoɔ wɔ hɔ. Ɛsono ɔsoro deɛ no animuonyam, na ɛsono fam deɛ no deɛ. Owia animuonyam nko, ɔsrane animuonyam nko, nsoroma animuonyam nko, na afei ɛsono nsoroma mmiako animuonyam. Sɛ nso awufoɔ sɔreɛ teɛ no, odua no porɔe mu, ɛbɛnya ne deɛ ɛmporom. Odua no deɛ ɛnni anidie mu, ɛbɛnya ne animuonyam mu. Odua no mmerɛyɛ mu, ɛbɛnya ne tumi mu. Odua no ɔkra nipadua, ɛbɛnya ne honhom nipadua. Sɛdeɛ ɔkra nipadua wɔ hɔ no, saa na honhom nipadua nso wɔ hɔ. Saa nso na wɔatwerɛ sɛ, Adam, onipa odi kan no, bɛyɛ ɔkra ateasefoɔ. Adam odi akyire no bɛyɛ honhom wɔ ɔma nkwa. Na ɛnyɛ honhom deɛ no na edi kan, na mmom ɔkra deɛ no, ansa na honhom deɛ no reba. Onipa odi kan no firi fam yɛ fam ni. Onipa ɔtɔ so mmienu no firi soro. Sɛdeɛ fam ni no teɛ no, sɛ nso famfoɔ no teɛ no. Na sɛdeɛ ɔsoro ni no teɛ no, sɛ nso ɔsorofoɔ no teɛ no. Na sɛdeɛ yɛhyɛ fam ni no suban no, sɛ nso yɛbɛhyɛ ɔsoro ni no suban no. Anuanom, deɛ mereka ne sɛ, honam ne mogya ntumi nnya Nyankopɔn ahennie, na deɛ ɛporɔ no nso ntumi nnyi deɛ ɛmporɔ. Hwɛ, mereka mo ahuntasɛm. Yɛn nyinaa renna, yɛn nyinaa bɛsakyera ntɛm so. Mpofiri mu, totorobɛnto a edi akyire no hyɛn mu, na ɔbɛhyɛn totorobɛnto, na awufoɔ no anyane sɛ wɔn a wɔmporɔ da.
Na yɛn deɛ yɛbɛsatra. Ne twa sɛ deɛ pro yi hyɛ deɛ ɛmporɔ no, na deɛ ewuo yi hyɛ deɛ enwuo no. Na sɛ deɛ pro yi nya hyɛ deɛ ɛmporɔ no, na deɛ ewuo yi nya hyɛ deɛ enwuo no a, ɛno na asɛm a wɔatwerɛ no bɛbɛm. Wamene owuo nkunimu. Owuo, nkunim wɔ he? Owuo, wo wɔyɛ wɔ he? Owuo ho wɔyɛ ne bɔne. Na bɔne tumi ne mmara. Asidan Nyankopɔn a ɔnam yɛn Awurade Yesu Kristo so di nkunim ama yɛn. Enti me nuanom, adɔfo, muntintim, munhinhim, monkɔ so Awurade adwuma mu daa, ɛfiri sɛ, munim sɛ mo brɛ nyɛ kwa Awurade mu. Korintofo nwoma a edi kan ti 16. Na ɛfa ɛto a wɔde kɔma ahiafoɔ no ho deɛ, sɛdeɛ mehyehyɛɛ no Galatia asafo mu no, mo nso monyɛ saa ara. Daa, na ɔtwe no mu da a edi kan no, mu biara mfa deɛ ebesi no yie, ama no anya no nsie, na maama nsa na wɔyitoɔ no. Na minya me ba a, mema wɔn a mode nwoma bɛkyerɛ sɛ wɔsɛ no de mo ayɛyɛdeɛ no akɔ Yerusalem. Na sɛ me nso mekɔ a, wɔne me akɔ. Na mitwam Makedonia a, mɛba mo nkyɛn, efisɛ Makedonia na merekɔfa. Na ebi a mɛtena mo nkyɛn, anaasɛ medi awɔbrɛ nso mo nkyɛn. Na baabiara a mɛkorɔ no, mo agya me kwan. Na afei deɛ mempɛ sɛ mihu mo ɔkwan so nko ara. Na m'ani da so sɛ Awurade ma ho kwan a, medi mo nkyɛn na kakra. Na mɛtena Efeso makosi Pentekoste, efiri sɛ wɔabue ɛpono kɛseɛ a emu adwumayɔ bɛso aba ama me. Na wɔn a wɔasɔre atia dɔɔso. Na sɛ Timoteo ba a, monhwɛ na wɔamfa ehu ne mo antena, na ɔyɔ Awurade adwuma no bi sɛ me nso. Na enti obiara mmu no animtia, na munya no kwan asomdwoem, na ɔmmra me nkyɛn, na meretwɛn no ne anuanom no. Na onua Apolo deɛ, menya no fo pii ntuyɛ sɛ ɔne anuanom mmra mo nkyɛn, nso ɔmpɛ koraa sɛ ɔba seesei, na mmom onya ho deɛ a ɔbɛba. Monwɛn, munyina gyidie mu, monyɛ mmarima, momma mo ho nyɛ den, monyɛ mo adeɛ nyinaa ɔdom. Na mitu mo fo, anuanom, munim Stefano fie sɛ ɛne Akaya aba a edi kan, na wɔde wɔn ho ama ahotefoɔ som no, sɛ mo nso mommrɛ mo ho ase mma wɔn a wɔte saa no ne obiara a ɔyɛ adwuma no bi na ɔbrɛ mu no. Na m'ani gye Stefano ne Fortunato ne Akaya koba no ho, efisɛ munni me nkyɛn yi, wɔn na wɔabesi mo anan mu. Na wɔama me honhom ne mo deɛ ahome. Enti mohwɛ wɔn a wɔte saa no yie. Asafo a ɛwɔ Asia no kyiakyia mo. Aquila ne Priska ne asafo a ɛwɔ wɔn fie no kyia mo pii, Awurade mu. Anuanom nyinaa kyia mo. Momfa mfia no kronkron kyiakyia mo ho. Me Paulo, me nsɛm nkyia ni. So obi mpɛ Awurade Yesu Kristo asɛm a, onue. Maranatha, yɛn Awurade, bra. Awurade Yesu adom ne mo ntena. Me dɔn ka mo nyinaa Kristo Yesu mu. Amen.